91.7 FM. For Aduman Kumasem ne Titi Abakusem Emma Asante man Eda Surunko Ewo Enyama Bebremu na senye yenim no enei nananom ede niema agu akwa mu se adomdom yen ne nkonwro de nkwache ya obubu busumi a yewo mu ne da etoso aduonunum a ebeye efiada ebai ne na wotwe nananom atrankonya ewo Asante Bekwai ene nananom a esum ogu yeboafo akonya ene nananom a etwa no ho ahia nyina ne nuanom ahemfo emu abrempon ne emu aman hene ne aman hema nyia baba behyiam ewo Asante Bekwai ayeboafo ahemfie na wadi afasha watu din se Odotobri na kire se obubu obusumi ni da etoso aduonu enum ewo Asante Bekwai ayeboafo ahemfie piao bibi nsikwa bibi makwa enya mefiti ya na mewa ha mekasa sanso ena Odotobri amakwa ena bibi so Odotobri na bosse ne sei edie ni Odotobri edie nti na nananom so Odotobri ewie mum yenyi emre ne yenyi mun fam wasom emfemme na modaroma mintutu no sra ne abasa na de nananom ekama miti bie no meni amansan so nche midin ede wokyerema banana kofi agenkwa amamre ene amane ena menemo ye no aha eye nananom aso ne yeso nkosi se afi betwam no medikan ka se adadam no ayeye no ye de be manananom esanse drama fonum se ya ne akai anom ewo bi na awie bi omo de omo nom de omo moja ekoje wo man si ho kan tete na amanyoni bi ani ho ayene omo ye ne omo pani bibi na ye bibi ntira aboa bi na aka wo enene ama sabe anusini bia eka nkwan hwe na nkanananom de omo de omo ho sabia so sabia ku Ghana mai beto sa Asante man ya kyekere ne man enunti se ba amamre ne amane a yase amamre fie ene Asante na sane nananom de nkambo mu bai na obete na yewura me papa otumfo okwa no ekire emudie ne obuo ene anidie a nananom de ma ye yankase amamre ye mabunu su yensom asema me beka ni nan nyaso ne tie bi wankasa fa twere dua ne krata twere bi na daache ukopie baabi ne ebusa wa watimi aka bi awie nananom ayokofo a wodi akonwa ewo Asante Bekwai no wo firi dwaben ene baaye sane abakosam kano oni dwaben hene eye anuanom a enye nchenkora wo yefu a oye baakope na yenim se omantremu ene sabia sun sabiaku atuko tenanti nananom Bekwai hene eye ayokofo a ete ayebo afakonwa so etutene edi woni kire na wobae no obesue kro bi a efre no se mmekwaye ase ene mmekwaye ase no eye de efre no Bekwai ye mmekwaye mama Bekwai abakosem meka Odotobri abakosem timidie no bekonkon ho na nyame anim ni nukure ni se nananom bae no nana Bekwai hene babia na okotena na ogunsa eye Odotobri a ewo
kwaman abesoa asante bekwai kwaman abesoa ɛhɔ ɛna doctor no wɔ kantete yɛ nyinaa yɛ nim sɛ yɛte odotobri ne yɛ nim sɛ wɔ jakobu ɛnɛ obi abusa wɔ awose mese nyɛ nokorɛ ɛwɔ abesoa enti abakosɛm kyerɛ sɛ sedura kwasi dɛ anaasɛ nananom pɛ sɛ wɔn adwudwu wɔn ho a na wɔn akɔtena saa ɔdɔtɔrɛmpɛm no ase meka twi yɛka sɛ ɔdɔtɔrɛmpɛm a ɔdɔtɔ a ɛyɛ kusu dɔtɔ tum ɛnɛ na biribia yɛ biribia kwabrani bi ma dɔman ma hinzo a no wɔde yɛsi nwuram no wɔtwa bia dɔtɔ mu dɔtɔ paa na nana ne tena aseɛ ɔmo kɔtena aseɛ na ɔmo adwudwu wɔn ho sɛne yɛse tonte ne tonte yɛnom sa ne yɛfa adwo no wɔde bi gu fam ma nananom no saa na no ɔyɛ abere bia no ɔkɔ wanhunu hwee abere bia no ɔkɔ wanhunu hwee yɛyi na dako bi nananom kɔɔ hɔ ɔmo te hɔ a saa ba kusɛm a mekan ɛne nneɛma mmienu ba abɛhyia ɛne nneɛma mmienu ɛba abɛhyia ɔmo te hɔ a wɔmo te kyikyerɛ ei no we de nie ye ba ha da bia ye nte saa de no na de ehede na ekoso yi kyikyerɛ piao moma minum so mra metwa me ho aba metwa me ho ba ye besa atoa so hanem penifo se ansa no watwea Wani tromo betu abasa ane free new we attack e konfanko mi tie kofi agenkwa Ike kofi etie o srame wadrimro manfonso nti akan yanom sene na meka sa efa abakosem a ewo odotobri afasha yebedi ni nti animu ni animu no metoa so enti sene etie no nananom wo hɔ a de omuti ya ne si pamre kakra kabi nanim sabe nanim abobɔ mpumpunya meka ne saa asɛm hu na bɛbɛn pamre kakraka ɛna Bekwai hene se ei na wadi adi anie ɛne ogu nsa aboa ne da hodin wanyɛ wɔ mo hwee wanyɛ na adwene sɛ ebi asabia so nsabia ku obeto akyi nipa anaasɛ ɔne nipa ne bɛhenham ɛna Bekwai hene se ɛne aboa yi mede obɛyɛ mahyen so de ɛno yɛ de edikan ɛkwan yɛ nam so a ɛma Bekwai hene na hyen so de bɛyɛ pamre ɛna maka no wɔde aboa ne ba saa no wɔyɛ ni ti sei ɛsɔre gyina na sɛ ne nyina nim sɛ pamre yɛ a ɔpɛ sɛ bio wɔtentasuo no nanso aboa na antentasuo ɔhwɛ nananom a ɛna nananom se aboa yi akyerɛ sɛ wɔyɛ yɛn ho aboa
enu ti saa na tie de a ya hye nso de a ebema yen yenkonnwadie abamu ne yanimudie bibia no enya aboa pamre efiri okọ no ena yebenya amanse pamre pacho so matiase e amanse pamre ebaye jo anso ho a abre bia nananam beko dotọ na se omukogunsa no omukọ ya omuto ana pamre naba no abeda ho omubeye omade awia ya bibia awie omukọ ana aboa no nsokọ na aboa enti nananum eya omadwene se samo be sha aboa nanimonyam de a ene na dotọ no nso Odotobri no yemfa bibi se ne ebe ya ne din nyira enu nti nana osei kwadwo be ma woko awia mirikisi dade akono no frachi frache fremme fentem frema bobo frasi hini bentre bo na sansa krokotia ko fa de ofa bum na so ofa ode kire osei kwadwo ababio emo dian wisi be ma ba obedi ade no woye na dwene se omo be hye odotọ no animonyam anu nti womote sika kora bia ne din ede Odotobri Rural Bank eye Bekwai man ene teye na yenyina enim se Jacobu eye na Bekwai hena sase anu nti ode saa dotọ no eto so se ne ebe ya ne din empanipa nu muda anu nti akoda ya wo ne ne wache kora abusumi nsia woti Odotobri mebwa Odotobri na ye na nananum atrase emebi atwamu ne nim se Easter bia eye Yesu amane huna fasha ya yehye no enka Bekwai man ebodwa edwa data na yede aye bibia bo ma na ebeduru babi no omanfo ne begya ye anasa nananum tetena kakra na Odotobri eye dotọ a eji nananum Odotobri eye dotọ a edi nana Bekwai hini ahyenso de a eye pamre baaye ase amanse pamre eho na fire enu nti nana osai kwadwo ekoye sa baaye no enu ohu se empaninsi de agya kwa yenya wo kwa sebe de waso de yetra ne kon hunu badwam no yentoto na se ewo bi da awia bi ye baaye ampa sa yokofo efiri dwaben nanso sa Odotobri no ase ene ye benya ya hyenso de sa Odotobri no ase ne yetumi ankasa fiti ase enne ye ka mansie pamre a ye ka edema ohini bia a wote ayeboafo konwa so se Bekwai man hene enu nti yenye den na chese ye bedi sa fashe ye wa fashe bebere wase ne meka no amansie wade pa dako meba be kirekire afashe a ye frɛ no se bedekase afache maka nwasem a eye adumasabrempon ene die nanso meka si so de kire ade amansie wo enu nti Odotobri na no se kwadwo adaworoma one nana adwo prama ya otoso miensa ose obubom sumi da ye wo mu ya se adomdom ye ne nkon wuro de nkwache ya nananom etena se apa afahye Odotobri ho ntoma ewo ayeboafo ahemfie sawo papa afahye no ho nsam kakratie no na maka kire Odotobri no eho na firi abesoa enu nti nananom aye se obeye bibi ewo ho eno de anyam na meka na de minim ne se nananom epese omo hye dotọ no animonyam na omo di puntuo efa sa fashe wenso de ba Bekwai mamu yanom ye wade o ye se di odi na gyanom amamfu ni no ogya wo na japade de nananom ebeye ye ena nana osai kwadwo ni nana adwo praman pese toaso ye beto ye bedia ho akọ amamra ni amane etim ni etim afutuo
kakra eni adesrede kakra me de beto o manfo nyina nim se mumye nsom na ye de no no mumye mmoa na ye japade no no ye jeje nkrofo de ho nyadaje jeje nkrofo de ho je nkrofo de adi etodan nya hwe maye eno kwantimi ansakra ye abro ne sebe anyambra sem ne yedie wei ne yedie ene nananom epenkamom enu nti se ode odotobri afasha ba moma yensom na de mekanse nananom ayekofo a mudi ayeboafo akonya se Bekwai man hene ne man hema medamwase so damwase kronto damwase nyado damwase henewa damwase piafo twiridiam panyankrompon emfiri wosuru musuru isramo wonton supanwu safa sheisu ne aniswade hu na monya se wodi wagya no mamamfo ni a wogya pade no yankopon hiramo yankopon mamo bra nya kwa nananom nsomumu wamo mamu mfie kwa animu nananom ntintim wase wamo mamu nyansa adwene ni nyansa yede bu man nyame mo mamo odo ntiasie enhunumu ntiasie niwa sebi ni epe enchiri manhunu bida enchiri manti bida nanso madama enamusui na yebedi odotobri afahye ewo ye pansi yekuramutwe nananom yekuramutwe sebaseya na mamre ni amane adi hene ama sebe akwahwe akwafo na pa babi atena eyade a eso ani na efe atiefo ani ahwefo odotobri a ye woni sika korabia ye kan poto kasem se bang no na se ani die fire ena me ka kire mu no abesoa ena sa dotto no ana forest no ewo me sre nananom ade me sa to me sa yam se yenye ho ensrahwebia esan se ye sa eniema bia ayira atiko ye yire fie edi enya na ma ye hu yeyan no ebia enam sade no so beba me dia de sade atu na nanmu anim yenye ho nsrahwebia na enko owura ode yenkwa che na adondom ye ne a minim sa afahye wei edimpuntuo nkabom nkoso odo ne ntiase ebeba Bekwai mamu ni amanse na yenchiri maibi yeni gisane ma no ho nyame nhira mo nyame nyam akase se ne medical adam wase no mo ayekofo de fadi amfa ne bu mu o mo fa so mo de kire momfa odotobri afase yi nkire na monananom yekuramutwe dasia son dasia piafo dasia nyama dasia kronto yankopon nhira mo bidi ede kofi agenkwa o kire mabanana na Bekwai man hene ka kire aha enne na medi odotobri abakosem no ebesi ye betoa so adomdom ye ne a da pense ne yanti adaban kakrai